ɛdeɛ ne wɔ ɛsom no mu a asɛ obi obɛtena Asantehene ana Asantemaa adwan so timi nyini kyɛ ɛdeɛ paa ne wɔ na yɛbɛtumi asua afirim yɛ a yɛnte so bi yɛbɛtumi asua afirim ɛyɛ ɛfa mmienu yɛwɔ honhom fam mu ane yɛwɔ honam fam mu ma menhyɛ aseɛ ɛmfiri honam fam mu sɛ wobɛyɛ Asantehene anaa wobɛyɛ Asantemaa na no deɛ mu koraa no ɔmo obiaa ɔyɛ de hyɛ a obɛtumi abɛdi wɔ Asantehene na Asantemaa ɔmo ma no ɛnante sɛ deɛ yɛneɛ nante bie ansa na yɛbɛyi sɛ ɔyɛ ɔhene no titiriw ɔhen kɛseɛ sɛ ɔyɛ ma hene na Asantehene no wɔhwɛ osuban firi berɛ a ɔbɛwowɔ kɔsi berɛ bɛso so bɛdi adeɛ enti yɛwɔ abakɔsɛm bi wɔ hɔ no mu a obi a ɔkɔ wobɛdidi kuro ɔmo se ɔyɛ akwa ɔnya aduane a na ɔma ne nuanom nti ɔmoma ne ni here no firi sɛ ɔmnim sɛ ɔde saa tirimɔden na anyini sɛ ɛde mpa no bɛtena akonnwa so a ɔne di mu ɔhema bi ni kuroma ɔbɛdi mu sika nyinaa enti before ansa na ɔbɛdi ɔhene no nanom hyɛ aseɛ sua wo hwɛ wo ɛfiri ɔmmɔfra berɛm saa kɔsɛ berɛ a bɛduru time berɛ a ɔde wobɛsi akonnwa no so nti adeɛ baakɔ mu nyini kyɛ ne sɛ ɛdi kan ɔtete mo mu te abɔde ase ɔmo mu tete mo mu te abɔde ase nature ɔmo te nature ase obi ɔte abɔde ase biara no wɔnim sɛ ɔbɛsiesie ne ho wɔnim berɛ ne akadeɛ ɔsɛ ɔde ka ne ho berebi wɔnim deɛ ɔde kɔ n'ano ɛma no ahoɔden enti honam fam mu no ɔmo nya ntete amammerɛ amanneɛ abɔdeɛ mu nyansapɛ mu kwan fa so ne nipa di nkita ho saa nteteɛ wei nyinaa ɔde ma wɔn so ɛno yɛ baako wɔsan so mu sua deɛ ankasa ɔmo sua nipasu enti na ɛbɛyɛ den paa sɛ nananom a ɔmo yɛ adehye no wɔde hyɛ ɔmo ne ɔmo nyini kyɛ wode ne to nkyɛne a biribi ebua nipa yɛ die kɔsi bɛka sɛ their disposal ɔmo wɔ hɔ ɛba adiɛfoɔ mbɛhwɛ ɔmo a ɔmo ɛwɔ hɔ wode ma mema hwɛ so Asantehene sɛ wɔ ne ma Asantehene mɛyi enti wobɛka kyerɛ me sɛ kɔba sɛ biribi asi ne yɛpɛ doctor die ni amana hwɛ Asantehene ba onya bi first class doctors say native doctor ana traditional doctor ana say wɔyɛ medical doctor first class doctors and saa fo no yɛ obi a sɛ ɔka sɛ ɔbɛhwɛ ne ho yi a obɛnyina gyini mfie amen ɛno yɛ baako ɛtɔ so bio sɛ wo sɛ ɔba honhom fam a saa nkurɔfoɔ no wobɔ mu deɛ kora nya wɔ mo ndi dia bomu die nya wo no mebusem ka asem bi se wo se onyankopɔn te ase diabo hunu bi anye den emmem edin pa se wo be hunu odihye bi a ofiri menhia hemfie oyɛ potential heir to the throne se oyɛ nyema bi ensem fata mimi wo mani fie di je mi hu bi da se wo bu obi afa so akɔgye obi sika wakɔgye obi atema ka asem ya kyerɛ obi nti abodi dua ana obi akɔtete no kɔyɛ ne bɔne mi hu bi sada so adiase ene ye baako o de ne to nkyɛn a onu sɛ menhia palace is spiritually fortified honhom fam no bambo bi ɛda menhia hemfie so a ensi da so obi si onam honhom akɔmenhia hemfie akɔyɛ bɔne oboa ensi da nensi so da nanam ne die mu no tumi nyinaa a onyankopɔn de di awiase no wɔde hyɛ nananam nsa enti asante wɔ gidie sɛ tumi de ni nyankopɔn de a wopɛ wumpo de ɔbɔ soro ne asase na ne dia na ɔde mani pa sɛ onipa hwɛ so asase so ma no enti wɔhane de da atiasefo ne nyankopɔn ntem sɛ tumi no ɛwɔ nananam hɔ nia mu tumi nsuo mu tumi abosum ni asɛn hum ni aham nyina nanam na hyɛ wɔn nsa enti sikadwa kofi no ɛyɛ tumi enya konya kɛkɛ na de otiki je kofi so na tumi ni cha ne nsa no de na abɛyɛ no kyɛn sɛ abɔdie su na ase ne braso ɔmɛsene no wɔn kɔ nananom hɔ anyɛ sa awoboa enti ɔhwɛ menhia hemfi a ɛdi nti na ɔsante ne tena na wɔka asɛm a ɔsante ɔnkasa so ɔno ɔkasa so ɔsante ne odi kan enti ɔsɛ me sɛ tutu miyewe enso kwa no asɛm ne si bɛ sɛ 16th century and so ɔsante ne kasa na hwɛ nimdeɛ
tumi edi kasa no chi a na wo busa se na papai wakwa ba na papai tumi be ni kra no eska dwo kofi na na le di adom no enti otumfo ni suma nkwa ahena abosum ni ase nyina eche na se e ba kristo sumu a asofo ina report to otumfo enti omunyi nche no ehunam ni huhuma semu a onyankopon na di adom wo mo